mesi wa hu ahenie ene amamre woni ma woni mu because wa hemfufo bi ho mo kasa ha na wakoma atọ yam nhu say yes ohene we well trained before say yedi nisi akonya so wahene ne kasa kire say yes oni mamamre ni mama ne enu wahene bi ofiti yale wakasa debi onu Japakrom eye yewura na ase tutu abebiu wate kwakọ so eboni din a ne aboye mu ase asante akade ne bi no ne man hene a omosom sikadwa ebini Japakrom hindi na fashe wono de obru mem to no to ne safra wo fere wo bia he wo bia ye ne hene wada se nipa no kwa asante o se nipa ne ye hene o munyina ntina meka se ye kasa bunu region eastern region greater akwa ne nyina just a region ne nyina just a region ena ye na agima bedu obotoso mienu do mamma hene osagefo ede anumonyam ekopie mu na anumonyam no de kopie me no kwaje ne dipa ne woni tuase me na de wonya kwa ne gie ne de ne din de wo boa because ono wo kwa wade nipa chi dim ena di na chi ne no ko na ye na Japakrom hene asante akade no amamre hene woni mabakwasam ni mamane no enna wo bekasa ne kasa ba bia ye me dan nyina waka ya nyina ne se wose enipa nyina nim se Japakrom de ya asante ai Japakrom ya suma asante na asante ne Japakrom koin tete nenne no entokwani ho biam obia de ne nyansa ne nim de na ekekere ne kuro but you can say so I do a in polite way obia de nyansa ena ekekere ne man ene ne kuro eto to se Japakrom wa asante a eno nkire se beti ya me ne obi ku me ne bro ma we ku awasa me ne bro hini we ku anase se dabi ya nyina ye baako na se ya nyina ye beka bom baako se sim ene ye hu se bro himfunie we wa asante o we wa hino ye pempuntuo ede ama ye kuro eno na eda adwene mu na ne nsem no de tu dwa no nua ye nkwai bele se na me dimbi dwuma no me se me meka ha meka ne yaka se maka ansem ne kwa se meka yenkotie nsem ene nyansasem ene asante amamra ne akade na yeka se ekekere hemfufuo bu ne bia omukasa ye different na yeka na mo se ye boa no ya maka cho se hemfo ye omu ahodo hu se wedu wakasa timi se wedu ye ohene mu a we kasa timi se yes wedu yatete no woni mamamre no yenkonkotie bibre Japakrom hene ne nsem yenu ne speech bia o ma he time a odi na fashion yenkomra ye ba ahayeti osagefo osiatie yo ajimambadu Dr. Fredua edo mamani ura wa sona osariye Bono Regional House of Chiefs President Nananum atramponya amukana na hobae to mamani ma emianum ma eni bema Nananum embuasi Japakrom atramponya Osmani ma mani bema ene ye jatoi ayetro afi afashemwi ye dina dia danse belen kan kia watubwa se ayesro ko amba pakwana nanu beda bia gosu samanfo Oma samanfo belen se baba jabichi nedai amba Nia anka eya ida fritete yo ane ya sign akọ tete bio timinem se nananom afia fashi bebe didi ame na bada no basumso adebo Bozumane ne do mamane sosuriye na yentem David Nananum fritete Bepimne sosuriye na ma yentem
Yina ye boja kro. Enuti hey ni bread ni sembe priva e kapo biase nyina no. Yeah. Ene nyina abrase. Nana no be bia hai. Free tete yana do mani free. Nana no akoma wa mi so yakoya beduru hai. Yeah. Nana no pai. Na yeso ya pai bedia. Manana juma bako. Broni betiemu mani ko di France. Ebia no kasa se oye broni na tie ntambie. Yeah. Nanso mabusia de broni ntimintim. Yes, auntie. You might hear the prano, Canane, as I said, or Timinchani ha. And so near Macacravity, or Diminchani has a brain. Yama, Limiano, Nenedo Mina Mahakaba. Yeah, it I want to say. Send there, Mudimia dog, Abe Botum. Come on, Pajamani, and who say Jack, Edani Cornhall. No, the other man, no. Moja Nani. Yes, and say, Omani Yanqua Omani Adia, Ebek Faso, if you say, Doma in Poisson, Sonsoria, and I intend. Yeah, you say, you fancy that one say, all you say, the book room, bread, that was Sante. Yeah. And then maintain was in some play, the bread, I'll win and we are seeing. Yeah. Nana no queer. Titi, Nana no queer, never better ever shame. Nana no free upon the bedroom high. Yeah. Yeah, Papa, do no. Pinibia, Cocone, Vanco Trena shim. Aka say, Pina, Yade Croye, Yaba Prim Puntu, Yadeba Ama, Yaman for. Yeah. And it is an Udimani anima. Yaman for very well, you are to say. Upon your Sabia waiting piano, whatever pray, nothing, what even penny kind. Ama, that hope I have a hurry. Yeah, I have a bread. And only such long you are. Very well, Bodini, the very back cow. Yeah. Niaka, hey, ha, you piano. And Papa was in me. Derby. And indeed, Miss Red and I, Miss Red, one was all with the Yachi, you boom in the farm. Yeah. Now, can't send you over me. About. Say. Nana me asante epoye. Yo. Ene yani asante yani kumbia bio. Ampa. Eniti nyaka ni se bono man ye na ya ba ko. Yeah. Tabla wudi yani mi. Wa boye e ma ya pasu ke e ya ba bono man ni. Yo. Sempuncho Baba be a just as should be. Abba, Papa Sundeni, Buntio, O to the Maho. To this TV, and on a SCNO, the popcorn can speech of mine, Patch also with TB. Yes, and I catch you say you were henny, if you want to a henny be. On why am I, you know,
wɔyɛ man hene na wɔse sete no ɛna na yɛko ɛne yɛtete no deɛ ne yɛko gidigidi wɔse na wɔwɛ agye wi asase ne agye wi asase ɛno na ma asase bebree ɛbɛhyɛ asanteman aseɛ no na ne deɛ ntɔkwa ni hɔ biem ɛnɛ obi ade adwene ne nyansa sɛ de na aseɛ tutu ababio ɔpem so ebo ne dia ne abo emu aseɛ wɔte krawe nwoma soɔ ɔno nko ne didia no ɔbɔ kasa mu odi kosua na mu akyɛ nan no wakyɛ ama ne man no wadwene ne man ho no wɔno wɔdo ne asumdue ɛna akyekyere ne man eti so obi kɔ kasa gyapokrom wɔ bono gyapokrom yɛ sei beto wodwa asante a ɛnsɛhwe ɛnkahwe na mu ne puntuo ne ho hia pa sɛ yɛ nyina yɛ bɛprim puntuo ɛnkɔsoɔ asumdue ɛde ma yɛ man youth ne bɛnya adwuma yɛ yɛkuro ne bɛkɔsoɔ ne yɛso yɛbu yɛ dia recognize yɛ sɛ awahene wei baayɛ wɔbɛyɛ sei ɔhene wei baayɛ wɔbɛyɛ sei wɔ munumam ɛno ne ma ne yɛ akono ɛnna ma ahenie ɛyɛ fɛ ɛnna ma wahenie no obi hu sɛ yes papa wei de wodi ahenie o na me na nate ho na wo ka me yate asie pen sɛ nana jai confusion na wo krote no saa no pesa yete ai ɛnse wo yɛ hene wo yɛ panyini betie mante wate asie asa wate asa wante asa wo hu asa wo hu saa na panyini tie eti panyini bu be asa panyini de kyerɛ ne nua panyini asa omu nyinaa yɛ ahemfofo no ɛnu wo hu sɛ yes wo create confusion you are creating confusion you need to stop it saa broni asante ntokwa na ebeba no you are the first person who started it obi wo bunu memu a doesn't mean say want me nkwa asante obi ewo bring region no just china wo ya bunu ni me beti aka kyerɛ sɛ sampa omunya abrofo sampa fo ka na fana omuka fantla abesu mu asabunu region na kwa no nkroma be kyerɛ ne ya be hyɛ mu bie eno chetetinchina sampa fo ye abrofo enu na ye nanan aboho fast that sa ade a kyerɛ nanan no na me ya wisa bi tese no onsam bi se nya si pese ya wo se nanan ya silence no because no baby obegina bia no koto bombo ho baby obegina bia koto bombo ho eti no bombo no de nya mai banana we aka asema me hu se you are the one creating confusion between it's a wose would jai e wose would trust so wontimi ni asante nko nevertheless on this earth regard to everything wontimi nya hwe se wodi asante bebo form da ana se wontimi nya hwe ani mpo da na be ka sese no saprofo nyina kora ka se omu nyina nkwa asante nkwosom biom na ye pese yeso ye mabunu ma ye mburu man ne nyina ye te ho a na no asutu se tu pa ne be yu se da wo ma no asaburu hena na because ne basa na obi ye hena ye koyi ni pafoforo ye de kuro no ni asase ye de kuro ni nyina hyere nsa wo ka se na nse na na be be ka se ohena woni asase ye na ase tutu abebio ampa because no da asase ni nyina no on fa asase ni nya hwe na we ya kire se yes sansam no kan me ye sure se me na me wo fa osaje fa jima bedu kwada na wodwere ho obo se yi papa ya kama sempo wakane mpanimfuo mu wakane abebuo mu obia ni ntokwa wobobruman ne ho ahwan bia ni ntokwa eye just a region enti japokrom ti wono so wosu motumfo oyesu otumfo man hene edu kwese da obekwa akwachia obekwa akosom edu ukuda obekwa akosom yewura ye bibi obekọ ne wura no wodimi yini ma wono na ma ne japokrom ye japokrom o ma na ye man hene kase wode no bata na hene adu akira enu kyerɛ sɛ broma ye bibi na so ka so beba bia mo se wonde wo ya santini ntu honko dabi ana so kwa santinti entity mu dabi wo kwa santinti akasa twitwiri dabi na mom nya fa nkoso enkabom enu wodɔ ena nkyekiri yekuru wodim sɛ sanema wanyina yesipia ebroma be fa ntuma papa afira me medika kan ha ka kyerɛ sɛ beso be hu se wo bi de hene yes ma ready okuro hene de wo de hene o enya ne hene ne se wote ne kuro ma na se the palace e de hene no be se ya bodwa kantan ya bodwa kire brem se kutu wo kukuru se chei na be hu se okuro hene na eben
ɛno na ma wo say yes ukrom hene de hene ɛno na wo say yes ukrom hene da chapa kan mu yi ɛno na ɛfɛ ɛno na ma wo say yes ukrom hene sɛ na hene adu akyire ye recognize na as won hene na man hene ana obrempɔ wɔ Ghana ha sei ɛno na ma hene ye fɛ na nyɛ sɛ wote obotwa anasa wote o palace na da biala da confusion create na wo kakasa twetwe na kyɛ sɛ wo yɛ hena na wo ko na kyɛ dabi na mum sɛ bɛka wo de bɛka sɛm abo de abata in good way no ɛne na ma wo sɛ yes wo de hene eti de pokroma ehena sɛm a wɔno do kan ne de tiatia me sɛ me nana de kɔda sɔre obehu sɛ yes nana bu ne be aka na yimu because ne nsɛm wɔ kan ne ma wo tie bi o ma akya sɛ yes wo yɛ hene mpɔn wonim nsɛm a wɔso wɔ kan yanto kwa o ɛde na ma meka kyerɛ sɛ asantefo ho asante hemfo nya sɛ obi amu sɛ o we do mu mfi no mu mfi nya sɛ omu mfi no asɛm ba ko nipa ne bɛka no wɔ ka ne polite way wɔ ka edi wura nyansasɛm ne kunyasɛm mu wa wo yɛ badwemba na akwadwena bo sɛ yes nipa na bobo shit wɔtufo wɔka asɛm a wɔso wɔka kyerɛw ɛsɛ hu hia so so bi mu ebi ne chapa krom asalence educate na na do ban simple stop creating confusion because when we the confusion ne ba murumempa we ya bro house of chief president that doesn't mean say okroni nyina ya wo dia dabi okroni nyina say burai I have a house of chief president me ame na me ame wo fa antoto so ma hene twerɛku ampe be ma twerɛku ampem ti hoi obetima ka say I have region nyina ya ne dia we ya president odiso eno kyese ne nyina ya ne dia na kasa twetwere eno bi na wabɔ ho ade amawo na asante ka dua ne bi no se kutu se bam efiri omo kon ho efiri tontum se yes na ehome ahaya to this TV and then wa share me no subscribe video no wi an wa share ma wan san nyina hwem wi akọ comment section no akira wa dwaso de na botre kwa baka to se ha esua bakosam Ghana mamlo chief tansi ahemfo nkomo ne de ne ha sei to koto video no so no abo se na be ya me de video tuma wo benya bi ahwe anopa wi anumre ene ahomachi nyina baka to se ahemam ka cha ahemam fefe e ba hemsa ne amamre de a bedamufo bedamu doa bedamu sonkokra me no obi ani size etu koto me anu ahwe me bi na nyina yenya de suade ne de aboye koto dwum se benya bia ka chenchiri ma no enti ma na bakosem na ho hia yo because na nkura na mo ba no o ma ya computer ma o bu se question a e wo se wo yi o ma no enu ti ahemam ka cha ahemam fefe be de me ho so wo sa de fa hensem ho ya ma hwe ne ya ma ahemam nkomode atwa chief tax issues atwa ho ahia na ti ye be di ho nkomo wonya bia tu koto dwum me so nya bia tu koto dwum e wo de hia baba bi fonya mabruhima amayi mam ka kire amayi mam dondondon asante ma de hye bro hafo de hye ne amaje wakode ya beto so mensa enu be hye da bia e wo to this TV so